abusia for em akwa ba biom sede ene na wotwe dadi no esi ekono yasan atena se biom ofedi kan anopa no na yede ebrem no na wie onim se donko na no besa atena se afi yankasa na hyehyeye da edi no womo edi ewo Asokore Mampong ahemfie enti studio ha ohu se nsabonkum so mewo nana amankwa akodom ababio semfi ADUMASA hene ewo hanom ne wofa na sabi watom yema na kwaba na ene ntwetwe nkomo kakra nana dedi kan yema mo yako edase nana Boakye Ansah Debrah odawoma say na osinimu nana Boakye Ansah Debrah de meni ne pa na ADUMASA kunya yene no eye ebusua ba ko ye ko nani nti me kura me friend of aprekope nti na ADUMASA hene meni ne pa okay nana otiye se watum ojense nyamianim nasko Mamponghene meti se wa film no yamhye meti pa mi sa the whole day meja mekodai mi sorry yen na eko I hope she me mapa se emwa papa no tama me pe mekunwa odi boame nene ono so le me futufo menti bibiase a me frɛ no anadwo kro obeje me so ofa asem sense na eko wadaroma menye ne dai wasi yesi me yen so no eno ano nti na ADUMASA hene de media ma hwira de pa nana yenhwɛ nsunu ne ban sɛde na wosi etie sɛ na obesi aka ade fa ne su ban na Asokore Mamponghene mi hu su gomrada de bia na siguso nti obi a na siguso no na umura no woni nam kwa unhu no bizde bia wo sere papa oboni no sere na de ba ko em fense se uye bibia onhwe wani obeka no kore no akire wo owie nso ano asan fa wo no de ahye lebia ti na Asokore Mamponghene de oya ADUMASA hene me mentor kese pa na megide se onan sikwan so a woko sɛde abrempɔnfo ana amanhene wɔn etum a wɔn si ɛyɛ no awie yi sɛ na o pese wo hu ayi sanse ɔne na maame boni se wo expectations ene sɛ na wo koyi uzu sɛbɛ yi sɛ ara hosem sɛ maame a wo ba oni hɔ eba na obesie maame nso a oni hɔ ara hosem pa ekura me bidi ekunya we ni da me hu bi se obi ne o maame eni ho aya yedi mu na otwe na nyina bom pepepe nti we di ero kosem ema Asokore man ni fanfoku a ewo menhia ene mia akoya mechi hai ero kosem man pa nana ususu se ewo senka na wotwe da no yedi Iwa de mano na na maame so ye ne dia na se David ngasa akura ade ba akọ maame no amane ekwan maame ne wo ba maame ne wo ye nti so ne ba kwa nti chem bia ni David nti chem bia ni na me gidi se sabi nana Debrah na tia sena ne maame ni ho anko na betena se ahwe ye yi ana abrewa ni ni ho anko no so behwe na waye sisi o mienu ni ho na hwa toto achi sisi mpanimfo ho nkunyasofo ho ebusia pani ho ena foku ya odemu no onyene kura ne Ohemaa de sabi o mukwa kura anya busua na omodia okay mpanimfo ne foku na odemu no ona omodia we no enya ye enhyehyeye ye koye enhyehyeye ni apekwan ne de koto iwura kotoko hinenim santihinenim opene so a enhyeye no ayedwuma wampene so a enya dwuma
na wadaro ma yɛsɛ nhyehyɛeɛ nti na nka yɛhwɛ anim sɛ nhyehyɛeɛ no ɛndu sɛ ewia nkɔtɔ no na nka nhyehyɛeɛ no mosi pia ma yɛnya date nanso yɛ a yɛhunu saa nhyehyɛeɛ na ɛbɛhu a na nanoma pagya mu yɛante hwee na make I want it adeɛ wɔ bi na wie bi sɛ ɔmmienu nyinaa yɛ miwura Asantehene na de hyeɛ wontimi nkɔhyɛ ɛda ɛmfa nkɔkyerɛ sɛ matena ha sɛ ma daabi ɛnyɛ ne saa Asante amanneɛ ne amammerɛ nkyerɛ saa yɛkɔ a fokuo ne bɛkɔto ɔhene anim ɔhene wadaroma yɛtena ase no nsusu yɛsei na kɛyɛayɛ wadaroma wopene so a wopene so a ɔsɛ daabi tam wɔ deɛ mepene so ɔnyɛ ye nti mo nsa amakyi obi ani asɛm ka nti ɔmu nyinaa yɛ Asantehene adehyeɛ na berempɔn ne ne baapani nana nifa fekuo no dɛn na ɔka kyerɛ wɔn deɛ meka kyerɛ ɔmu nyinaa sɛ mema mu nyinaa yɛ akɔ na ɔma hwɛ adeɛ sɛ Nana Asokore Mamponghene mekura adeɛ mahwere kɛseɛ paa mekae sɛ ɛbɛdi akonnwa 207 nti 208 na me Nana Ohemaa yɛfɛ Nana Debrah kokodufoɔ na ɔtɛ akonnwa so 1928 nti saa time no medi ne 80 years ɛde ama no miwura Asantehene ɛsoma Nana Asokore Mamponghene ɛma ne bae bɛboa me na ɔtu me fo no asɛm ɔkaeɛ no ɛnɛnɛ aboa me a mete hɔ yi asɛm a Nana ka kyerɛ me sɛ ADUMASA hene wobaa yɛ nkyɛre ɛnɛ ɔma me ne ne yɛ pa ne susu yɛ pa n'adwene pa ɔtumi atena akonnwa no so mfeɛ 28 ɛnɛ ɔrebɔ n'aba so nti wo nso die na abɛyɛ a yɛbɛbɔ aba so sɛ wamfa mpuntuo ahobraseɛ ɔdwoɔ nkabom anigyeɛ amfa nhyia obi a okurumfoɔ bɛbɔ wo tiri so afutu a me Nana no ɔtuo mmienu no mesɔre no ɛhɔ deɛ na memsɛ me Nana no ayɛ me mekɔfa na mfi sɛ wayɛ me but mesɔre a meyɛ biribiaa wie mekɔda adin na mu sɛ yes mewɔfa wakama asɛm nti mekɔɔ no kurom hɔ kɔdaa no ase na mekɔɔyɛ no mehunu ɛnɔma a wayɛ mɔfa ase mayɛ wei ɛno na made ato me tiri mu a me nso mamfa me nsa nhyɛ me dɛm ne fa mu a mɛpagya sɛmfie ADUMASA kuro yi ama nnɛ kuro no ayɛ kama obiara bɛ mu a ho sɛ yes na ADUMASA hene mayɛ wei ne nyinaa yɛ futu a mea me wɔfa Nana Boakye Ansah Debrah ɔba bɛtu me nana futu bɛ na bɛma abusua sisi ayie ya bɛyi abusua mu mmam ɛnya asɛm ketewa futu bɛ na bɛma abusua titiri afutu a mede bɛma abusua ɛma ɛne akurafoɔ sɛ mesrɛ wɔ mo me wɔfa Nana Boakye Ansah ɔte ase no na ɔdwo ɔnyɛ basabasa ɔmpɛ manso ɔboa amanfoɔ yi amanfoɔ manso ɛde ma wɔn ɛtwa bibia ne se na yi akyi no afei na wesisei ne kɔfa manso na bɛto Asokore Mamponghene ɛba saa na ɛmmoa ɛnhyɛ me wɔfa ne saman koraa ne monyam nti ne nyinaa ne sɛ ɛnkabɔ mu ɔdɔ ntiaseɛ ɔmman tena abusua no na biribiara da ɛnyɛ bɔkɔbɔkɔ nana yɛda ase nana mankɔ akɔdɔm ɛyɛ sɛmfi ADUMASA hene ɛna yɛte ne nka no yɛbɛpagya yɛ mu na yɛma yɛwura na wakɔ na yɛato adwumadie no so mɛdi ka aka kyerɛ sɛ ɛna musifoɔ wɔ hɔ nti ɛnɛ deɛ bɛtɔ fom biara no so w'ani bɛtumi ahwɛ bi ɛne nananom ahodoɔ so bɛtwetwe nkɔmmɔ na wɔn nso abɛkyɛ wɔn adwene yɛbɛsɛ sua adeɛ so ɛwɔ dwumadie yi ɛso nti yɛto nkratew yɛba a yɛbɛtoa so yɛba sisia ichiabɔ otumfo se to na Asantehene kuma sinifa ine Nana Boakye Ansah Debrah Asokore Mamponghene ne mana na Diawuo eye dadio kwata kwa hene na dia tonani
Otumfo ose tutu awotimi nadwa otumfo asase wo hye na hini ene na do ye de ni hye otumfo kumase ni fanyene ana Boakye Ansah Debrah Asokore Mamponghene one ne hima na Saamaa Diawuo tosumienu abrimpomienu aka nkyira gu emraduane sisuo Ansah ngasi atoye no obi ka bi maye osupa yiri ya mi antabu na ka suoja o ananu abrimpomienu na ka ba konko na ka ba kontina mpo ni anya asamu a obi aka bi amaye Asokore Mamponghene yawuna mane ye kuo otumfo se tutu so ma wudamiri fa nana me kwadu na asante ma so ma wudamiri fa nana nu kwase antena nkonwa se ma wudamiri fa ayemfoni ayema se ma wudamiri fa Asokore Mamponghene se ma wudamiri fa menti asia aida sibre asne mitrimwa aida sibre inana damiri fa mo Damri fo Boakye Ansah Debrah Asokore Mamponghene wene wema odi awe ya mamo damri fo otu hey ya mamo damri fa Ansah moya fune kamedi ebuada abrimpomienu aka ntunagu medi ebuada da Asokore Mamponghene ni ma ka nkyira gu o Abani fobu baby say I no krapa say ya funa da pa fampa benya ya funa da pa na kasanga se abi e die e ke bededie e ka ya soja no mpo ani edidi na so so anya den ya da funa da pa funti muja ni dan wenye ye na ka bi ato ye ni abrimpomienu aka nkyira gu e ye bedi e bu adada Otumfo se to na asante ni kumase ni fanyene na Boakye Ansah Debrah Asokore Mamponghene ni mana na Diawuo eye dadio kwato kwa hene na dia to nani Otumfo se tutu awotimi nadwa otumfo asase wo hye na hini ene na do ye de ni hye otumfo kumase ni fanyene na Boakye Ansah Debrah Asokore Mamponghene one ne hima na Saamaa Diawuo tosumienu abrimpomienu aka nkyira gu emraduane sisuo Ansah ngasi atoye no obi ka bi maye osupa yiri ya mi antabu na ka suoja o ananu abrimpomienu na ka ba konko na ka ba kontina mpo ni anya asamu a obi aka bi amaye Asokore Mamponghene yawuna mane ye kuo otumfo se tutu so ma wudamiri fa nana me kwadu na asante ma so ma wudamiri fa nana nu kwase antena nkonwa se ma wudamiri fa ayemfoni ayema se ma wudamiri fa Asokore Mamponghene se ma wudamiri fa menti asia aida sibre asne mitrimwa aida sibre inana damri fa mo damri fa Boakye Ansah Debrah Asokore Mamponghene wene wema odi awe ya mamo damri fa otu hey
damrifa media buada abri pombi en waka ntunagu media buada da ya fre media buada ya fre da media buada da asma ya fre na ke media buada o anasu ko ma poyin ni ma ka ntunagu o asma ya fre media buada ya fre da media buada da abani fobu baby say aya no prepare say ya funa da pa fampa Nanya ya funda bafana kasanga se happy idea ekebededie ekaya soja numpo ani edidi na so so anya den ya defuna tapa funti uja ni janu enye ye na nka bia to ye ni abri pombi enu aka ntina gu e yebedi abu adada aswa ya fere yebedi abu adada aya fura da yebedi abu adada ye konya ni enu abutu yebedi abu adada ye aswa Mamponghene for Yadasi, Saamaa kind home, ama ye trying home aba. Sabre de don't call abo anuti. Mijili se sabre biya ho na no ma shase etene. Ya wo mo ehwe na hiheyeda edie etumi akoso eye. Se de menu akoko bedia kon esi ekan ye no. Wo kire se nkwanta kese hene na sabre besi yewura anemu na na aboache yam ababio. Ono na enei waba wone na na esel fantefo hene ene na anom nyina womo enyina ena awie womo ehia ya womo eba na chese womo ahwa ma na wotwede di na na se ehye dai etumi akoso na womo atena si yebehwe na se de ho amanebo esitie no so no etumi akohwe se de ho esi eko anapa no ye de ho ede ebedan mo awie yewura mankwa akodom so akire se osinim no ede efa ya wakra ye se ono so okoho na wakaka busua ho na womo ahwa ma bibia akoso enunti home fonyi se de ho besi akobia ntoso migiri se bre ko nenim no nyina asoso ye de bebre mo na mekoso na mada me sponsors ase woni so ye chi ama ye de dwumedi ebre mo bre na bre nyina esanse womu ni hono mo ye nsoso eni ho ye fa sidam acoustic to so penta papa sha obehwe aboa mo nya nyina bi na watumi akọ programs ahodo bi afesa wokọ na ayeye 0553 07 5526 top solar electric machine Kenya ho sem de mayen into ose ade afan Kenya ho bia no bomodin frɛ no na mo sisi mfama 0241 729733 oyi ka ide bites eye nubra ihahama ene yaka bom Ii-Asokore a FDA jatum se yonhwe no numbi yenom agi yeni no na esai ye yare ede ekaye ho 0548989435 Joyce Enterprise ka ho nyema nyina bra na kache pepe to wasafo 0533 680771 Sister Sandra say onoso say wo pe komadi ahwenie bibia e Debrah live free ti so bi se na so a 0542 85 7566 let's just say one more roma and I can ho a ye de ewie na o twede die na hyehyɛ dai edwumadi no ya ekoso Asokore Mamponghene no ebremo na ye borum na yakɔ na yakɔhwɛ sɛdeɛ afia hankono aduo wɔtwe nsia 1986 yura na naboakye Ansah Debrah bra oso afremu na usuan akyere yura no na yenkonkohwe sɛdeɛ esikoye wabra ekon na busua omuyi no sɛ wono na omopɛsɛ oso afremu suan ɛsɛ Asokore Mamponghene no bra wo suan no mama yenka ka ye ho kakra ye ba ye besi nkonya
na ɛne na ma hemfo bi ɛnso so atoa nkɔmɔtwetwe no ɛso medom nyinaa di akyerɛw ne asa akɔ Asokore Mampong so aka ho nti saa bere deɛ yɛnkɔ nhye fikɛsie afi a hankora deɛ wɔtwe nsia June bosom de to so June nsia bra yɛ resuan no omnehwe for yadase video ya yɛkɔhwɛ yei ɛyɛ abra na Boakye Ansah Debrah esuan ye ɛwɔ menhye fikɛsiem sɛ Asokore Mamponghene Kumasi nifa hene no ɛna wokɔhwɛ ye no afia hankɔ de wɔtwe nsia 1986 mfinhyia aduasa nkunu 39 years ɛwɔ kunya no so
ɔbɔ ne ho mmɔden ɔkɔ bi paa na awia yi mewɔ ɔhene ba Kofi Edu sɛe Semfi ADUMASA hene Chidom hene ɛwɔ me nkyɛn wɔ ha ne nyinaa ɛyɛ ɛnɛ nhyehyɛeɛ da yi mɛdi kan ka kyerɛ sɛ aha de yɛsua adeɛ ɛsa kyerɛ yɛn ho adeɛ n'ano ada yɛwura gɔɔ so manhene ɛtoo mu no ne deɛ no ase nhyehyɛeɛ da no ase na bɛboa yɛ paa kyerɛkyerɛ yɛ adeɛ bi a nada no so wɔntumi ne yɛn de ahyia nti ɛnɛ ɛyɛ akonnwa foforɔ ɛde ma wo sɛ biribi a yɛnte aseɛ biara no ɛnɛ na bɛkyerɛkyerɛ aseɛ na yɛtum ate aseɛ nti ɛnɛ deɛ yɛne na ɛwɔ fidua yi mu yɛ a yɛhwɛ deɛ ɛkɔ so nso ɛwɔ Asokore Mampong ahemfie ka me ho na yɛma me wakɔ aba deɛ di kan yɛma mo yɛakɔ nana deɛ di kan ɔhene ne hema a wɔte akonnwa so ɔmo nyinaa ɛtumi ɛti nananom ɛma no yɛ yie meda ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa mema mo ha sɛnea anɔpa yi anaa awie me nua ketewa yi ɛbisa me sɛ ɔhema ne ɔhene nyinaa tumi ɛfiri ɔmo toma tenten mu no ɛwuo deɛ da amasa kɔ mu nti ɛwuo deɛ ne nhyehyɛeɛ sɛ yɛn yɛkurom hɔ koraa Semfi ɔbaa wuyɛ no ɛne na awɔtwe na bɛrima nso wuyɛ nti awarefo a yɛde da mu no nyinaa mpakorɔ so nti ɛnyɛ nwanwa sɛ bɛtumi aba sɛ ɔhema aka mu na yɛna awɔtwe mmienu na ɔhene nso so aka mu ne nyinaa yɛ Onyankopɔn no nhyehyɛeɛ nti ɛtumi ba saa ɛnyɛ nwanwa nso so deɛ di kan sɛ nanano mo sɛ gye asɛm yi bɛne sei a yɛ na anka yɛmpɛ ne saa ne nti yɛmpɛ ne saa ne sɛ ɔhene ɛne sɛ hema na ɔhema nso so ɛsɛ hene akɔba ne sei a na akɔakɔyɛ biribi ɛwɔ hɔ nanso so twɛdi ampɔn ɛne asase so otumfoɔ yɛwura ɛwɔ hɔ yi deɛ ɛnim sɛ Asokore Mampong asomdwe bɛba na wɔyɛ nyɛ ɔhene ɛne ɔhema ana yɛnsua deɛ wada wo ma yɛka nhyehyɛeɛ da a ɛyɛ ɛde adeɛ ɛka nhyehyɛeɛ da a ɛna yɛ na ɛne nipa no ɔmo ka ne sɛ na awɔtwe da no sɛbi sɛ yɛhwɛ a Asokore Mampong hene ne ne hema ɛfiri ɔmo ntoma wɔ ne tenten mu sɛ ɛnyɛ na awɔtwe ɛnie na ɛne na amafoɔ no ɔsrɛ kwan koraa wɔsɛ mesrɛ nanteɛ asante kasa no yɛ na yɛyɛ amana bɔ awura kakra nti sɛ yɛka sɛ na nhyehyɛeɛ da a na yɛhwɛ sɛ yɛbɛkae sɛ sɛbi ɛnyɛ ɔhene nko ara na sɛbi owu a yɛyɛ saa nhyehyɛeɛ no na nhyehyɛeɛ ne yɛyɛ ne sɛ yɛbɛkae adɔfoɔ sɛ mommra mɛtie o na ebi a ɛda sei ɛna yɛbɛgya ne kwan korakora ɛno nti na yɛ na ɛtaa ma yɛhyia ɛna afei nso so yɛ na ɛyɛ nkae dum kane no asante amammerɛ mu no na nka yɛdi na awɔtwe da sɛne yɛka no sɛ nhyehyɛeɛ da no yɛdi na yɛwie a yɛasa yɛ yie yɛwie a yɛasa di adaduanan ebi koraa sa koraa di adadua awɔtwe a sɛ ɛyi no adaduasa no yɛ bosome mmiɛnsa no yɛsa di na yɛasa di afinhyianda ɛnɛ no sɛbi anibie no na ɛkyesa nneɛma nti no sɛ wohwɛ a sɛsi adaduanan no koraa no ɛno akɔ akɔhyɛ mu nti ɛnɛ da no sɛ nhyehyɛeɛ da no yɛ da bi a yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ nhyehyɛeɛ a amanfoɔ ne adɔfoɔ bɛte sɛ ɛda sɛ yi ɛna ɛbɛgya no korakora na ɔda roma nsonson bɛyɛ ne da na wɔtwe da ne nhyehyɛeɛ da ne nyinaa yɛ ade korɔ na mede ka kaeɛ no sɛ saa na nka asantama mu yɛka no sɛ nhyehyɛeɛ ɛda ɛna namafoɔ nso ane sɛ na wɔtwe da nti no ɛyɛ ade korɔ na mede ka kyerɛ mu sɛ sɛbi yɛwura ɛka nkyene gu ɛnyɛ ne na wɔtwe ne dɛ mmerɛ bebree twam bi kora bosome kora twam nti nhyehyɛeɛ da no ɛno ara na ɛyɛ na wɔtwe da no wura na yɛhwɛ obi a wɔnyɛ hene
ɔno no firi mu na ɛboro na ɔtwe ɔno de deɛ no ɔno nso so yɛ na ɔtwe da na no nhyɛ da no bi ɛnam sɛ nhyɛ da no yɛyɛ ma ahemfo nko ɛnam sɛ ɛyɛ nhyehyɛeɛ da no nti no ɛno nti na abere biara no wobɛtumi ayɛ sɛ meka bi koraa kyerɛ a wobɛsere dɛnya ase akɔ mu hene saa na menim so ɔyɛ akɔ mu hene a ɔno koraa ne maame no koraa kaa mu koraa no afe bae ansa na yɛdi ne nhyehyɛeɛ da ɛnso so ɔto ɛnsa frɛ sɛ yɛmmra no ɛne na ɔyɛ ne maame anaasɛ ɔyɛ nhyehyɛeɛ no a yɛfa ne sɛ nhyehyɛeɛ da anaa na ɔtwe da nti yɛkɔ ɛkɔ boa ma ne nyinaa no yɛne pɛpɛɛpɛ na yɛakɔ akɔtie adakoro a obɛgya ne kwan korakorakora nti ɛnyɛ ɔhempɔnkɔn ana yɛyɛ ne saa mira sɛ yɛkɔ ankorankora bi ayi a anaa na ɔtwe da ase a anaa nhyehyɛeɛ da ase a yɛkɔ a yɛsɛ yɛkɔtie da no a yɛde bɛyi nipa no da biara so yɛkɔ a yɛte nanso so nananom deɛ yɛkɔ a yɛnte ade nti na yɛnte yoo dase ɛfa medical kyerɛ nananom deɛ no mu nanso so yɛnom anaa wɔn a wɔn sɛ wɔn nya ahemfo koraa no eduru mmerɛ bi a ebi a na nhyehyɛeɛ da no na nkutahodie a yɛde hyɛ da pɔtee a yɛde bɛgya ne kwan korakora no na nsii nanso so bi a na nhyehyɛeɛ da no yɛatena ase a yɛyɛ nhyehyɛeɛ no sɛbe ebi a yɛatena ase yɛgoro yɛfrɛ ntoma tuntum na abusua no tumi ka sɛ adɔfo a mahyia madaroma sɛ mmerɛ no so a yɛbɛma maso ate nti sɛ yɛde kɔ nananom kakraka anaa nana kɛseesei a yɛnhyɛeɛ da no awie no nhyehyɛeɛ da no mpo no ɛyɛ sɛbe otumfoɔ kumase nifa hene awu no tumi no nyinaa firi yɛwura hɔ nti afei na abusua no bɛtena aseɛ ayɛ ɛda a wɔn bɛgya ɛkwan ne kwan korakora no yɛde akɔkɔto yɛwura anim yɛwura wada roma sɛ wobɛma yɛ kwan a ebi a bosumi wee mu ɛda sei ɛne yɛpɛ sɛ ebi a Asokore Mamponghene anaa ɔhempɔn a wawi wɔma yɛ kwan a yɛbɛgya ne kwan korakora nti nananom ne mpanimfoɔ ɛnɛ deɛ wɔn yɛ nhyehyɛeɛ da no wɔn awie no afei na abusua no wɔn hyehyɛ asie na wɔn de akɔto yɛwura anim sɛ yɛwura anka wɔma yɛ kwan anka sei ne yɛpɛ sɛ yɛyɛ no yɛwura se bi a mɛpɛ sɛ mɛba bi biribi nti mi nya ho nti mo te sa no na mo fa nkɔhyɛ sei anaasɛ mapene so mo nyɛ ne saa nti aba de saa afei na nananom abusua no ɛne nananom nana nifafoɔ no ɛde kɔ akɔto yɛwura anim wɔn asrɛ na wɔn apɛ da yɛbɛgya Asokore Mamponghene ɛyɛ ɛkwan ala wohwɛ sɛdeɛ akɔyɛ no a sɛ nana Boakye ansa na te ase yɛ a na ne maame wɔ hɔ anakɔ ɔboaboa ne ho abɛyɛ ne yie ɔno so de ati mu sɛ n'ahema na wɔ hɔnom na nana Boakye ansa firi mu yɛ akɔ ne bɛhwɛ na ɔyɛ yie wɔn mmienu nyinaa ni hɔ yi wɔn na yie wɔyɛ yoo dase sɛ ba ne saa na sɛ de hwɛ ahensie mu a ɔhene ne si hema ɔhema si hene ana wɔn mmienu nyinaa ni hɔ nti ɛbɔ ne sɛ bi a na akɔyɛ abusuapanyin na ɔtena mu ɛma yɛyɛ saa nhyehyɛeɛ no anaasɛ sɛbe ahene bi mu deɛ ebi koraa yɛtumi yi obi si hɔ sɛ ɔntena ase na yɛntutuo nka no asante saa na yɛbu saa bɛ no na nkɛ sɛ wɔn no ɔtena anan mu sɛ bi a Asokore Mamponghene na nananom nyinaa akɔ ebi a yɛkɔ akɔgya no na ɛno no na obi wɔ hɔ a yɛde ne tena ase bi a sɛ tena ase na yɛntutuo mɔ a afei ɛnu sɛ yɛwie no na wafa ho sɛ sɛdeɛ mode bɛtena hɔ no ebi a na moayi me nti menim sɛnea ɛne dua yi no nhyehyɛeɛ no bɛyɛ nanso so sɛ biribi saa ama deɛ a ɛne na abusuapanin na ɔbɛtena aseɛ na yɛatutuo no abɔ no na nananom ahyia sɛbe ayi otumfoɔ ayi fokuo no nsianan mu nkwantakɛse hene ɔtena sɛ otumfoɔ pɛpɛɛpɛ yɛn nyinaa ɛbɛsom no sɛ otumfoɔ pɛpɛɛpɛ nanso abusuapanin nso so bɛbɛn sɛnea abusua no fam nso so no ɔno nso so atena ase ama Asokore Mamponghene ne ne hema
and they that's a prayer. Yes, son, no. Are you yes? Didn't know how much the solution. A soon, dear. Yeah, I talk like a person to that. Now, Asante wo a coin beer, your first one. Yes, soon. So be beyond town or wounds there be. So over here, Asante said, if you da how much in you. A soon, ye good son. Nansa Buono. Sabi Ii-Asokore Mamponghene kwa nasa ne hema kwa na ewu abusuani. Tisi ye gu nsa ne kaka na no mo a wo mo awukro. Nti yebobodin a enkaka ye no ana de awosen no ba. Ama esu no ba. Nti enne na ye san hyehye no no pay no yebegu nsa. Abusua pani begu nsa. Aka abusua no anya ahemfo no nko a wo fie ho no nko a abusua obi o fie ho a wo firi mu bia no yebebo ni din nti obi be kai ni nua obi be kai no wo fa se ni nyina na e dia wo sen na ba na fe agyaadwo no aba enu ti na mesu no ba ana meta kwa yie ho do ase menta ntise obi de ne person jinsa na no magunsa ade nti enu na medical akire o mu no se ensa buo na ye guo no enu na ebe kan awosen no na de esu no beba asantefo bo se supu ahine no se esu no nya ba na ase sabi obofun wo na pese wo fe no wo ye hu hwie nye esu no ebeba ana obi wo nso so a obi kan ka se to e pe esu no so dada oto wa okaka ni tirim asomesi ya wo wi me huna mane esi ya ade na medie ona dum me ema mensa koma no ene wo firi mu me de din na okaya etimi di sun be nana bibi wu ana wo firi mu na ye hu se wo sun enya esun de sabe so obi amoa na wo sun na obi anu botaye nti a wo sun obi se efuru na hokora na obi timi su ebi na mdi kan no sabe a Ii-Asokore Mamponghene efa no toma wo tintin mu wo ma wo dom wo mu nyina no ehyehyɛ da dokora emaaye no so da asamato no ade akyi yi hwan eba no sabe de obedie nti ni nyina no ya de a woto nyina wo sugu ne yam nti eno ane sɛ ɔba na no mu atea ma so nge na yɛ prɛko ayo nana no pay ɛhɔ enya sanketo a etwa gu yie pa no ma kyia adɔfo mu nyina aba na ade ba kwa yehu ye ne sɛ okokro ni mu a kojan ene entumatuntum ye de abrambram ba bia ne ade eno ɛyɛ nsenkyeni be ni eno no kyerɛ sɛ odupon bi atutu ɛwɔ saa kuro ni sabe sɛ ya ayefro a sɛ obi enu sɛ entuma fufuo ne ade na ɛyɛ ayefro nti sɛ tuntum ne kokɔ ne keka bom na ɛwɔ kuro ni ba bia sabe hoho kura wayera ne sɛ opie sɛ kuro bi wɔ ofiri kuro bi na okɔ kuro foforo so nti opie mu a ɛno no ma onka yie bi sɛ ɛhe na maduru yi aha yi na yɛyɛ yi anase yɛyɛ nhyehyɛ yi nti ɛno so yɛ ade a ɛyɛ asisi a ɛkyerɛ sɛ ɛne dua yi anase mmerɛ a yɛwɔ mu yɛyɛ bisi yɛyɛ bisi bisi bɛyɛ sɛ yɛyɛ bisi ani yɛ ni abere sɛ yɛyɛ bisi ani yɛ ano ayɛ kɔɔ bisi no wɔyɛ a ɛkɔm ne wo saa wɔyɛ bisi na onum no ato tete no asante no na yɛyɛ yi a na yɛ ni di o abi ni ebuada sɛbɛn ka Ii-Asokore Mamponghene ɛkɔ yi yɛbɛ di ebuada saa abusua no bɛ di ebuada saa na ne deɛ nsakaya aba yɛsi didi na ho nyɛ fɛ na adɔfoɔ bɛyɛ nana yɛhwɛ de hyibusua nim ɛnɛ wɔfa asefoɔ ma makunafoɔ ɛnɛ wɔn asadeɛ ne sɛ ɛnɛ hyehyɛ de ɛnɛ hyehyɛ de deɛ ɛnɛ nyɛ kɔbene da ɛnɛ yɛ kuntunkuni da
yɛhwɛ ntoma tuntum na ɛyɛ kuntumpuni na afei yɛatena ase abusua bɛtena na yɛwura nso so ɛne n'ahemfo nso so atena na yɛagye nkyia afiri adɔfoɔ ne adomfoɔ a wɔn ba abɛgya mmɛ nti wɔyɛ ɔbɛnpɔn kɛseɛ saa ne deɛ abusua tumi nyɛ na yɛ kakraa bi ɛna kakraa bi yɛn nyinaa yɛhwɛ yɛwura yɛwura bɛyɛ biara na yɛn nyinaa no yɛhwɛ ne yɛayɛ bi nti sɛ ba saa abusua no wɔn ahoɔden no yɛbɛsi deɛ bɛkɔ akɔduro mu wɔ ɛna deɛ a ɛbɛpagya bebree nti yɛwura ɛte atwam yo nana yɛbɛkɔ Asokore Mamponghene fie donko abɔ akakraa bi na no mmienu abɔ yɛnkɔ no yɛnkɔ tie sɛdeɛ hɔ ama ne bɔ ɛsitim nhwɛ saa berɛ deɛ nanom ahyɛ ase a wɔnom ɛtene me nua bɛma kwaku bɛdi ako ɛwɔ hɔnom mekɔ sɛ menya no a na ɛbɔ nkɔmmɔ kakra kwaku woteme nka a memɔ ha bio yɛgu a ɛpu so ahoma no yɛnsaka no a yɛbɛtoa so yo nana na yɛhwɛ donko deɛ nti na anɔpa yɛtena se kakra ne yɛgya yɛne asa bɛtena se donko na yɛnyi ne nyinaa ntua mu da mu ne nyinaa sɛbe yɛmmoa pa sɛ yɛwɔ nkyɛmu mmienu sɛbe buroni si break biribi saa ni hɔ na anɔpa saa no deɛ yɛna dodoɔ na ta yɛ abusua no mira ɔdaroma sɔbɔdua no kwaku hello kwaku ma ha wie yi hello egusu ehwɛ sɛ yɛnsa ɛbɛka no a sɛ dede wɔ hɔ paa nana nti yɛn kakra yɛnsa ɛka no a ɔbɛtoa so deɛ ma ɔdaroma na ɔkasa deɛ na mɛka no sɛ yɛnhyɛ da ne nkyekyɛmu saa ebi a ɛnɛ no sɛ na mekyerɛm sɛ kane no na yɛdi abuada no a ɛnɛ ayie no akɔyɛ nkyɛmu mmienu no ahenyie no deɛ yɛ na ɛno nko sɛbe yɛbu nsɛm wie a abusua ɛtena aseɛ no abusua nsɔre abusua te hɔ saa kɔpem sɛ ɛbɛdu anwummerɛ a nanom bɛsɛ wahwɛ a nananom so no ɔyɛ na dodoɔ na ɛta ba awia mmerɛ no nti ɛno nti na yɛ nama no basa yo ɛno nti na yɛ na nkyekyɛmu no na nkyekyɛmu na mepɛ sɛ mekyerɛ mu tete no na nka yɛn asantemɛ mu no yɛsie funu no wie a yɛahyɛ da a yɛde bɛyɛ no yie ebi a yɛsie funu no bi a ɛnɛ yɛ awo yi na ebi akwasi ara yɛyɛ kafra ebi a ne mɛmɛ ndanye na kwasi ara ɛna yɛbɛyɛ no yie ebi wɔ kura yɛtumi hyɛ bɛyɛ bosom mmiɛnsa sɛ eyie no wohyɛ a sɛ bɛ wohwɛ mmerɛ a ɛwɔ animu ebi a Easter ɛba yi woyɛ yie a wobɛhwɛ sɛ Easter ɛba nti no mɛma Easter no atwam ebi a dabɔne wɔ mu mɛma no atwam nti ne nyinaa yɛtena se hyehyɛ nti asante yɛ esie funu a yɛde to hɔ bɛɛ kane no bosome ne akyire ansa na yɛyɛ yie sɛ mbɛ nyinaa na buada wɔ mu ana yɛ nyinaa yɛ adwene sɛ ɛba saa yɛ na ɛka na akɔyɛ mmienu ɛno no na asantefoɔ de ba sɛ ɛneɛ yɛbɛsie ne ayɛ yie ɛda korɔ no na ɛno na ɛde agyidie no aba mu no Roma, mehwɛ sɛ mensa wo sa ka me nua no a na yɛabɔ nkɔmmɔ kakra kwaku ma ha biom mini anya asem kuma wa desi ade agye me nsam ye aha ye beja papa boye mu ai mini adesi ano se ye bi ga de ka kire mu no na nanomo ekọ odisen ekọ kwade wona home se yo koye yo kwatwetwe won komo
na nananom wɔn sɔle na wɔn te anɔpa wɔn te ayi pa so kura ne nyama yɛ kwaku enipa wɔ ha ne yɛn kwa ha enipa bɛ pie mu wɔ ha ne yɛn kwa ha na sɛbi na mi na wɔn kasa deɛ kɔwu bɛ pia santima mu asɛdeɛ yɛwura n'ase tu kɔtɔkɔhene ne nim gye ne nyansa mu wɔn fa sɛbi wɔn a yɛfrɛ wɔn sɛ ɛwu wɔn wɔ sɛbi asantima mu kɔ akyerɛ asantima yi na ama yɛ twa asantima yi nyinaa ho ahyia owó biara nkɔnya wɔ asantima mi ne wo kasa kɔwu hene aba bɛtɔ yɛ sisi yɛ a mi ne wo kasa yi. Yɛde nana nso so ɛdi nkɔmɔ ɔno nso kwan a wɔfa so anim yɛ nana Boakye Ansah Debrah no kwaku ɛgye booti a setem na awerɛ ho papapapa ɛnyɛ wɔ no a ɛnka asɛm to no mbɛbi kora ɛtwa mu na kwaku nana kwasi ɛyɛ abankwa ɛyɛ kwawo hene nana aba bɛpiri hanom ɛna asɛm yi aboabuja hene wɔ hene ba wiafia kɛntɛn me ne wo kasa yi nananom nipafoɔ deɛ dodoɔ no a me ne wo kasa abere nya ase hene ɛnso so aba bɛfiri ho hanom pɛpɛpɛpɛ ɛna afei nso so benkum hene a wɔyɛ wokɔ ɔyɛ kɔmena benkum hene a kɔmena benkum hene me ne wo kasa kwaku waba bɛfiri hanom na kɔmena benkum hene bɛfiri hanom kwaku ma hu sampa ade atɔ nananom ani sɛdeɛ nana ɛwe beseɛ na sɛbi n'ani ayɛ kɔkɔɔ na wɔwe besi kuku ne bo so kwaku nya asɛm kuma ɛwɔ ha sei nana ani apɛ yie nana kɔmena benkum hene yɛ barima ansu kɔ ani ɛna meka ne ho asɛm yi nana aba bɛfiri hanom ɛnya asɛm kuma breku man hema ɛnso so aba bɛfiri hanom ɛyɛ nana akɔhwia ɛyɛ ameya ahene a wɔtɔ so mmiɛnsa breku man hema aba bɛfiri hanom na pirapira me ne wo kasa yi deɛ kwaku ɔbɛɛku nafoɔ aba bɛfiri dua yi mu ɔbɛɛku nafoɔ sɛdeɛ adeɛ tɔ w'ani anaa wohwɛ wo de hyeɛ sɛ wɔyɛ wo kunu wɔyɛ wo biribi a wɔne ne te wo hu dabiri ma wo deɛ amanneɛ ne amammerɛ kwan so kwaku me ne wo kasa yi ntwoma ɛne sɛbi kunu adɔsɔ ne deɛ sɛbi yɛnim ɛwɔ asante amanneɛ ne amammerɛ mu nyinaa no afadeɛ ɛwɔ sɛ yɛde fa yɛde ka kunani tia no yɛma me kunani ɛde bi aka ne ho ɛde aba bɛpie mu ɛwɔ fidua yi mu. Kwaku mɛsa ba hɔ sima kakraa bi mene nana ɛtwetwe nkɔmmɔ wɔ ha nti mɛsa ba hɔ sima kakraa bi o deɛ fam na mɛsa ma ba wae yate ma me mate minu ya awusafoɔ Kwaku bɛdi akɔyɛ na musini ɛwɔ Asokore Mamponghene fi nana manebɔ no ɛna ɔde aba no ɔkyerɛ sɛ nananom bebree wɔn atene kwawu nananom atene nkonnwa nyinaa aba bi yɛ a wɔn ɛbɛgya nana ɛba sɛ akonnwa wɔ hɔ ma ahemfo biara Ghana ha hene biara tumi ba bi sɛbi Ghana ha no yɛnu adɔ no ɛso ansɛ meka sɛ alatani bi a wɔwɔ nimdeɛ koraa kyerɛ bae sɛ alatafoɔ nsua Ghanafoɔ sɛnea ɔmu esitiɛ ɔmu eni adɔn sɛ ɔmu si gye nipa nti Nana Boakye Debrah a waka ne bɛɛ wɔnyɛ ne bɛɛ bi kɔ yi sɛ bi nya santimɛ mu wanko na odi dwuma sɛ mitie ne sɛ ne kora a mitie kora ne yɛ professor a watena Canada nyinaa pɛn nti sɛ ne nyɔnko ne sɛ ɔno nso so akɔdi hene wɔn fa nkyɛn mi ɛwɔ bi a sirim ɔno nso akɔdi sirim hene ne sɛ wɔyɛ Nana Boakye Debrah nyɔnko ne sɛ wɔte sɛ ne nefa ne ntoma ɔtenten mu a ɔkɔnya so wɔba nkyekyɛmu biara nim sɛ asantefoɔ nko ana sɛbe ade ato yɛ ne atɔ kɔman mu nyinaa nana ɛba sɛ yɛ asɛn na ka kyerɛ yɛn asante ana yɛ kan yɛ sɛ ayie ba ɛna de nka bom ɛba ayie so mfa so bi nti aba ne sɛyie no nananom ebi na yɛ kan nananom a mufiri kwawu no nyinaa ɛbɛ yi ne nyinaa no yɛbɛkyeakyea yɛ ho yɛbɛdi nkuta ho ebi a yɛyɛ nyinaa no na mehu wɔkyɛ na ɛno nso so yɛdi ho nkɔmmɔ ebi koraa no na adwumasɛm koraa nso so afa mu aba nti ɛyie ba ana ɛde nkabɔ mu ne nkuta ho de ɛba nana yɛwɔ sɛdeɛ aduane no anya didi ewom ɛne eyi yɔ ase wobɛka sɛ ɛnyɛ ɛno na nka na mekyerɛ mu a mano si yɛ no kɔɔ ne baayɛ no yɛn asantefoɔ no yɛyɛ yi a yɛnyidi ɛnam sɛ yɛnyidie no nti no abɛyɛ yɛabɛbuo na abɛbuo no mɛbu no makyerɛ mu
sɛ yɛyɛ yi a yɛbuada titiriw koraa yɛ efiada no a yɛde ne bɛto mpam no yɛde funu to mpam fiada o na ɛso bie no ana yɛn ta akɔyɛ memenda na sɛ efunu bɛfiri mɔkyere bɛba yɛsiesie no ne nyinaa no abuada no mu ne yɛwɔ kwasi memenda yɛyɛ yie abuada kwasi ara nyinaa yɛ abuada na adwoada yɛbu akonta na akontabuo mu no ana yɛdidie nti bi a yɛbu akonta na ne bi a sɛ bi a ɔhen kɛseɛ sɛ awuo anaa sɛ bi a titiri bi awuo na asew bi awuo na titiri bi wɔ mu no ebi ayie no koraa no yɛkyerɛ nneɛma no yɛde odwan ka ho nti ɛhɔ na yɛkum dwan no na yɛde ayɛ aduane yɛde yɛ aduane a yɛma obiara ebi adi na ɛno no na yɛsi yie dware asante mu no yɛsi yie dware nti asante ni bu bebi sɛ mema wɔ dware mema wɔ dware mema wɔ dware kɛsɛ udware a sɛ de bi yɛ dware nanso so adware no ayɛ bibi te sɛ asubɔ memete yɛ yi meyɛ gyaase sɛm ka sɛ meyɛ gyaase a meno ka sɛ meyɛ kyedɔm nanso so obi a ɔkɔ nkonwadan mu biara no yɛka yɛ bom frɛ gyaasefoɔ gyasehene ne kyedɔm ne akyeamefoɔ ne yɛboa nana ɛkɔ nkonwadan mu nti sɛ yɛni hunufunu a meno toɔ sɛ sɛ yɛ sɛ nyɛ mabusua paa mmea na mekɔgu nsa a menkɔ funu ase sɛ m'ani ɛbɔ funu so a bi sɛ yɛkum dwan ne yɛde bɔ asu ansa na bɛtuma kɔnkɔn adan na saa aka wei nyina na minya no sɛbi na madamfo bi awu a na makɔtwe me kɔn akɔ hɔ na ɛno nso mekɔtɔ hu dwan nti asubɔ no ane yɛfrɛ no adwareɛ no nti sɛ asanteni ka sɛ mema wɔ dware a na ka sɛ mema wo didi nti sɛ woyɛ asanteni papa na ɔka kyerɛ sɛ mema wɔ dware na ka sɛ mema wo didi daa nti yɛn no yɛyiyɛ no ɛnɛ mmerɛntoafoɔ yi ayaa ma awura nhyehyɛeɛ dam na ɛnyɛ saa na teɛ nhyehyɛeɛ da no sɛbi yɛma aduane nka nipa deɛ nsuo deɛ ɛdeɛ a nipa bɛnum nsuo ana asuatra no afei de yɛapagya mu a mana kɔduru sɛ yɛyɛ nhyehyɛeɛ a na aduane sɛm nyinaa wɔ mu na yɛasante deɛ yɛana yɛntamfa aduane anyɛ adi nti nhyehyɛeɛ da no ɛna agyidie nka ho ana woka bibi wɔ ha mpɛ sɛ wokyerɛ yadeɛ wɔ hɔ paa baabi a wokyerɛ sɛ wonhwɛ fu yɛkɔ ayiase a yɛhu sɛ nanom bebree nano mampɔnten na akyerɛ wakɛntɛn yɛhu sɛ nananom obiara ba a wɔkɔ na wɔkɔhwɛ ahema ani akyi nti ahema ne ahemfo no nyinaa bɛkɔ akɔtwa dwan yɛnkyi sɛ yɛnhwɛ funu o na odwan twa no ɛna mede ka asɛm no ana ɔhene bi wɔ hɔ a ɛnyɛ ɔhene biara na wɔtwa odwan gu n'akonnwa so o ɔhene bi koraa wɔ hɔ a mempɛ sɛ mɛbɔ ne din ne biara ɛnte sɛ nti no ɔtwa akokɔ nyini ɛna gu ne nkonnwa so yɛnyɛ dwan dabi sɛ nka yɛtwa dwan no ɛgu nkonnwa so no ɔno nso so twa akokɔ nyini ɛna gu so ɛna nso ɛdugu so ɔno ne pa anaasɛ akonnwa asante nhyehyɛeɛ a ɛyɛ ɔno no fam no ɔno yɛ no sɛ metee a yɛsɛ mmra asante kɔ ako no a yɛabɔ mu kɔ no ɛna ɔkae sɛ ɔgya ne kɔkɔ nyini wɔ hɔ nti ɔba bɛbua no na wanyera nti ɔsa n'akyi baeɛ na wɔma ɛno mu ko no akyi no nobum nti akɔyɛ ɔno nso so abakɔsɛm a ɔno nso so no wɔde akɔkɔ nyini ana ɛtwa gu ne nkonnwa so nti sɛ nana amankɔ akɔdɔm ne wura adama sɛ ɔkɔ obi funu ase na sɛ ɔkɔhwɛ bi a sɛ nana ɔdaworo ma ne mu odu ɔbosea na ɔkɔbɔ bi abɛtwa nti nso metu wɔ sɛsi ɛ sɛ mi wura etwa ade bi ka me nti sɛ mekɔhwɛ bi saa deɛ a na ma bɔ bɛ wura ma ne sɛ wura fa kyɛ mi o sɛ de ma kɔhwɛ funu nti ɔkɔ ne nkonnwa dɛm hɔ a me nkɔ hɔ a kɔpem mmerɛ a obɛtwa dwan a ɔde bɔ asuo na asubɔ ne bi aka me ansa na matim akɔ nkonnwa dɛm nti sɛ ɔhene bi ɛkɔhwɛ funu a
na ne nkyire mu no ebi a owi a ọba kò twedwan na ọde abọ esu na ọda kò nko gba na ho no yɛ da se pa fi sɛ emre bi enya yie bi saa na me wo fase wontumi ma ase anopa no fi sɛ yɛsa no a ɛka no bɛdɔɔso wɔka no saa ne nim sɛ bi a paa no wɔn pɛ sɛ ɔbɛba anopa no na akɔyɛ sɛ yɛfi ɔmaaya ne mmaa wɔn nso ne tirim wɔn den wɔn pɛ sɛ ɔbɛba bɛpɛgya yi no sɛ daabi anopa no yi so twedwan ɛsɛ sɛ ne paa no ma te ase yi yɛ sɛ na nyɛ boapayɔ ɛna yɛ nokorɛ saa sɛ mi fie kura no sɛ ne yɛwura ka me yɛate no yɛwura otumfoɔ sɛ wokɔsi na yi a na ɔyɛ yie no wie a yɛkɔma no dwan sɛ wɔmfa mo asu so ɔba abie so wɔama bie ɛna yɛwura nso amakɔ akodɔm ɔmo yɛate aseɛ sɛ wofie ayie ba hɔ a ne kye dɔm no mi sɛ ayie ba a ɔsɛ mbɛbɔ namaneɛ na ɔma metumi no na meda kɔyɛ yie no nti saa mmerɛ yi deɛ sɛ mekɔyɛ yie wie na mekɔbu nsa wɔ efunu no ho a mea na ɔsɛ mehyɛ me ho berɛ mi wura adwan na ɔde abɔ asu ama ebi aka no nti ɛne mama abusua no te sɛ yɛmfa wɔ dwan nkaka no ho na nyame boa a yɛde akɔtɔ dwan na yɛde abɛyɛ yɛwura na timi de abɔ asu ɛno wobɛtwa no fie a na wobɛba wura ɔyɛ ama deɛ ɛwɔ mu nie mekasa siesie yi me a meyɛ kye dɔm no makonnwa no yɛ akonnwa foforɔ sɛ mekasa akonnwa foforɔ anaasɛ mekyerɛ biribi te sɛ yɛfrɛ biribi aponnwa aponnwa yɛ ɔhene a wawuo a mabɛgyina deɛ na mede sɛsɛ dwa so ɔho asi nanam a ne din hɔ ɛno no nso ne yɛtwa dwan no gu nti menni ɛnam sɛ meyɛ hen foforɔ nti no anata akonnwa foforɔ no me na madi kan a meyɛ kye dɔm nti meyɛ kye dɔm sɛ mewui ana maamɛto aponnwa nti menni baabi a metwa odwan no agu nti sɛ ba saa deɛ a na ɔsɛ mewura ne twa dwan no ebi aka no na mfiri bi wɔ hɔ a sɛ bi a sɛmfie ADUMASA Mamponghene sɛmfie ADUMASA Kontihene no no ebi aba ewu akɔ ebi aba ewu kɔ ebi aba ewu kɔ nti ɔmo de ɔmo wɔ aponnwa nti ɛba saa ɔno no nkonnwa dan mu na otwa dwan no ɛma akonnwa no na ɔbɔ asu wɔ hɔ ɔno no ɔbɔ asu wɔ ha ɛsɛ akɔmhene no ne Kontihene no ɔmo so ɔmo nwura ADUMASA hene nkonnwa dan nti ɔmo so ɔmo nkonnwa a ɔmo so ɔmo aponnwa ɔmo so etwa dwan ɛma no ɔda wɔ man no sa no wɔ punya no ɛbɛwo fie anaasɛ ɛbɛwo wura ɛhɔ no sɛbe aponnwa no ɛwɔ wahene biara fie na ɔwɔ aponnwa sɛbe na nama nkɔ akodɔm ɔno ne deɛ no yɛ ɔnananananana no ɛdeɛ ana wɔpon na ɔno no ɛyɛ aponnwa ɛwɔ ɔno no ne nkonnwa dan mu nti sɛ sɛmfie ADUMASA Kontihene nso so ɔnanananana no wɔwɔ ebi kora ɔbɛto bi ebi a ɔnananom bɛyɛ edu kora na adie ansa na aduru no so nti ɔmo nyinaa wɔ nkonnwa a wɔ hɔ a ɔmo gu so nsa twa dwan egu so pɛpɛɛpɛ na ɛsɛ nkonnwa na ka fie hɔ ɛwɔ hɔ da bi a ɛwɔ dan a egum ɛfɛ sɛ mekyerɛ Debrah no Debrah na ɛwɔ kontira saa fie hɔ nko ara ɛhɔ nko ara ntum kɔ baabi abi dabi na wokyerɛ sɛ afei na wɔwɔ aba nti wo deɛ no ɛni fie hɔ ɛnam wo so na aba nti no sɛsɛ na abɛtɔ fie hɔ ɛna ɔmo da ase nti abɛtɔ fie hɔ sɛsɛ no sɛ mede me nyankɔɛ na mmom sɛ medi bɛɛ mfie bɛɛ wɔ ha kyerɛ a na sɛ mekɔ a deɛ obɛdi ma deɛ no ɛyɛ na ɔfa ase anaa me nua ɛmaama na yɛpunu makonnwa nti ntoatoasoɔ no na ebi nkonnwa no bɛyɛ efiri bɛɛ mmiɛnsa akɔto no du no ne nyinaa wɔ nkonnwa dan mu obiara nso bɛfa din obi wɔ ɔba a ɔbɛfa me ɔhene ba Kofi Adu sɛyi wonya yɛ kyedɔmhene deɛ edin a ɔbɛfa biara no ɔhene ba ka ho ɛno no na ɔno nso bɛfa din no nti ebi a ɔhene ba Kofi Apia ɔhene ba Yamensa ɔhene ba hɔn ne nyinaa nkonnwa no wɔ hɔ a ne nyinaa no ogu so nsa na ɔtwa dwan ama n'aka ne nyinaa edin ne yɛ wɔ baabi ɛpem sɛ edin no ɛkɔ baabi pim sɛ yɛ ntɛ sɛ mofa biem fi sɛ
Obia beba na se bi nkonya onipa du na aba. O se obia nye din ko bu hodu. Se nya mete no from mu kura no. Na nka bi no mu kura kire mu se ye de hene ma wa nka ye hyekire wani. E ma owura nkonya dem bo. Do so no dia. Sa pepe. Na me no ebi si mame. Enti no mintimi anyi ntuma na ase mintimi nye kwa chinye. Enti udin akasa wo de ba wa udin a ye frame Kofi Adusai. Enti de frame hene ba Kofi Adusai. Ana sabe mehema anase me ba pene so no ono so fa wono adi na ono so fa adutuma no de mra na ka ho adutuma mo so okay ati ase ko iti nana de na pese me hu se sa dum me ba metuma be fa na jame de na to ho na be ye na otosu mienu pepepe me peso a me de mi ame de na baba pepepe enye o hye se be to obi de so Debi sa enye hye se obetu a obi de so enye hye onso so ba odi a ope na me kire mu se ye no kure saa de a ye di nipa no ko nkunadam chichi ne nima no de ne sesi so bia ene obefa saa di na no no ntimi nye hu achi nye che se me ya anya misa ana obi so ye ne de na mini ho nti ntimi nkyere se hye se chinchina obefa di ndada no nanso so ni ntiase mu de ana mi se din de ana ya ope obu a onso pese onso so di ne din so eka nkonya no nti abasa onso tumi fa di din ana obu onso a ne fe na hohoaho a se onana bia wawu ko no o fa ni din na onso so o de ato no so no de agi ni na yebesan ya ba wo honom abusafo yenko na yenko hwe videos kakra ya aba ewo na wotwede di no anahye da no ase na yensan ento ayen komo twetwe no so ye ba sisi a Asante, Ii-Asokore, Mamponghene, Boakye, Ansah, Debrah. Asante, Ii-Asokore.
a wɔtɔ so mmiɛnsa sɛbɛyi nana nso aba bɛbɛfiri ha no ɛku Mamponghene ɛno no nso aba bɛfiri ha no ma waba bɛkyi afɛfɛfɛ ɛnyɛ asɛm ma Bowu ɛhene a wɔwɔ Asanteman mu nana akwasi abankwa ɛna wo bɛfiri mu wɔ Asanteman ntam a ɛna na Mamponghene ɛna Abuabuja hene nana ɔhene ba yafi akɛntɛ ɛna sɛbɛ nipafoɔ ɛna adeɛ atɔ wɔ n'ani Mamponghene ɛna Beku Mamponghene nana akosua meyahene a wɔtɔ so mmiɛnsa sɛbɛ nana nso aba bɛbɛfiri ha no Beku Mamponghene ɛno no nso aba bɛbɛfiri ha no ma waba bɛkyi afɛfɛfɛ ɛnyɛ asɛm ma Bowu ɛhene